Abrantia ene obesi bibia kire yewura krobia yirifi anwoma ampasa chi kotokohene yewura tumfo setu no onie mubeka ya da no a Kwamang de ne ba ye no na yewura kotokohene ka ase afa no kohye apatam yeyi na kire Kwamang kuro no ene obesi bibia kire kotokohene na yewura ama ne tumi na ode Kwamang kuro nso ne mmerebo emu nipa emu abepo ne nsase nyina ahya ne nsa enti se wo se bibi kire otumfo na chiame a yebema maso ate Opemsuo TV menhia kotokofie monhwe hwie befi no onum kono na wase bibia kire santehena wie ne adi mu amanebo atomanim medide kwam yawu anifo menhia ahemfie Opemsuo TV ahwefo enchei ene yewura krobia sante kotokohene otumfo se tu nyamekese ne na chiame ma akwan se de hyebranti a Kwamang fo de ne be kire no omomfa ne kohye apatam amane kwan so omo yina kire Kwamang man amanne na otumfo achiame ma kwan se omesi bibi enkire yewura kotokohene ene asanteman ye ne Kwamang fo ebetwetwe nkomo wo hwe nipa dom egu ha ya wo munyina firi Kwamang ene ba ye nye nipa keto akra canopy be ye nsia ene akire ase no mo ye maame ye ne nkasa maame Opemsuo TV suni ye mo akwa aba ya pia Kwamang fo ye mamutiri nkwa da mo ase ene na wo mode hyebrantie be se bibi akire otumfo ene gie be ne wanya na de na abeka aka ho ene gie amanya ne se yewura midika da na se ni awa ya maye no ene dua yi ena ye be se bibi akire yewura ti ya mama no yo mo ne ko woni nkoso anya papa no sala de no kura da fanto enti mi da na se enti na de na oti yankase na seda na bibia obo ma ye nkodi okoma ye ne do ye so okoma no na ne wo se ya fa na ye de hie emre no no ma ye no di akora enti ne dua ni de no weda se opani Kwamang akonwa da ho ache ehun mpani nsem ye bibiri enne na mode hyebrantie be se bibia kire kotokohene asem be na obeka eye depi se ene na yebusa ya kire sante okay stoti yeda se Joseph Amankwa Anglican Church Asante Mampon Diocese you and what baha de na de wabaha me pacho Barima kudwa nedai obesai akire otumfo entina amama ba no yenim se Kwamang akonwa ho nsensem bebre ne baaye santehene de abotre mese ena ne nukredi aka wie ameno modehye ni besai asambe na beka kye yewura ene acheame ye de dika no meda yewura ase ene acheame ase na mpanimfo ase se unya abotre edwa boantete a wo ne nsono enam se eniema baaye ye koba bet mpanimfo ase ye twiwie na atwiwie anu atoa enti otumfo atoa amene se de Barima kujo ebesi akonwa so na wasu akire otumfo a na ye ni gidie efise bese emfie miensa ene kakra ni a Barima brichum efri mu no na kro no atompan na bible kra aka se kro ho ne se nitra entimi anya dwuma yi enu nti na ho se na dai otumfo ada Roma watu na yaye amanigie aba se wo hwe mi benkum ni nifa edom egua nyina no eye anigie aba Kwamang nti se bible kra se so aniem so obi esatra na adwen a emanigie ba na sie nya kro no enyeti a eboa ma kro no fa ntoma pefra enti anigie we de ebro so na enu nti na obia mesof ma me ye Kumasi bishop aya Anglican bishop Bishop Oscar ni ho kani ankasa so ha nam se me din the Reverend Father Joseph Amankwa me ya Kwamang ni ba yeda se papa yeda se ba chawudin ye frame Mrs Janet Amwa wo ya Kwamang ni mpacho me ya Kwamang ni na me ye Anglican Bishop of Kumasi na yire enso ai ede na beka kire na mode hyebrantie be se bibia kire otumfo yi and the beka ne se de Onyankopon ehwe se esese esi hinyene ekuro da ho na se obi ani so a ema ne ema nkoyie enti wonam adom so ade ye yankasa ye nana Barima Debrah Bediako Boateng a otosu mienu ade amaye no esese etumi ba beta na chi mra otumfo bagina tumu prekope
eti edom no nyina abaye de anigye ene ba akoye odo ne ntiase ena abehia wa ha ya da aseme maame we ani agye pa no ohim ne sa maame Kwamang fo choboi na wo ye bibi wa chire de asem na wo kan na mesi o de Kwamang akade yes ya me sana na wakọ akura ache ye di komo ache ahini komo ache ye hima so kwa akura ache etini atwen na de yakoma pe susu no aba no we de yakoma pe na na Boateng ba mu ye gini tum se ya se bam that's it papa choboi Kwamang fo choboi Kwamang fo na amani agesa no enya senketo akra enipa dom egu anyina ya Kwamang adehye ena egu hasa no aha me ma me ye ogina kire wei mefam ene na kasa ne yahwe sede omo hwehwe ede free nana ho aha me ma me bra ne no nkasa kakra ai bra na ye no nkasa nyame hin wonya wo hin ede na mo ba hwehwe free mo hin fofora wo ba yi ho de na mo ba hwehwe se oba ya amamo ede yenim se obetumi aboa ye Kwamang okay ya da se Opemsuo TV ahafo ye nuanom efiri Kwamang ba ye ene omo de hyebranti a obesi bibia kire yewura kotoko hene ye hye mo bose ye de mu amane bonyina ebema mo medin e de Kwame awu animfo okukudurofo Opemsuo TV menhia ahemfie